Yenam Oguamani ajenkwa Yesu Kristo edimu esre Nyankopon enkwagye ama Nyankopon ma omonya ason no mutie yene ewo Kristo mu Srewrade sewrade be yemmoa na yetimide tenene konkono yo nokre edi akwa wiye ama ekra ni padua nkwagye esanse yebre ya yewo mu no eye breboni yameba baby a Kristo sumu bre akwa koduru no so anye nipa waadwene mu da ho ana waadwene mu tia obehu se wo sumu nyame bet na wayera wakwan nti media kakra metimi aka kire atiefuo nyina ne se obi ama nani na ho awo wie bre mu obi ama nani nyedai na ho na ade bia wo ye no mesrewo yeniye yenti ameka sa ne se enim edapoti ya Yesu Kristo bepie abefa yakọ yenim ana enu achi nso no yenim dapoti nso a yebefiri wiase wemu ekire da yedi bewu enu nso yenim saane emaimienu enti etwase ye ni aya adwere se ye penkwagye am ye kra no etimi toto ya akwan yi etwasa yenti e ma meka se twase etimi toto ya akwan yi no enyina ne se ebi ana ka akwanhia ne bekun na unim bi aboatia bi na bekawo ebi a earthquake ene bekun isi a wo hwa aburukyira man no so a ade tie bi a bomboto bombotu bi a nso a ekunipa ade tie bi a bombo kasa ekasa bi a nso a ekunipa nti se de wiase na ekọ no ene no bone no eka ne se e developo bone a common edi amanipa tinyame ba se ye ka wonyankopo ahini hu asem edi akyerewa ama ne nya osebia ye tan ana bibisa otanim ana ma menkyere wo heaven na ye kọ no asoli sembi ani ho unko to pillar of Zion Church or heaven Roma ni ho Methodist ni ho Pentecost ni ho Anglican ni ho aya hotefo ne ho Kristo ni kuro no emu kane aye nkonkron yes e ka nkonkron ani aka Kristo ani mo onyam aje nkwane Awurade Yesu na ni mo onyam ne nkonkron onne e kane ya wodan ni wati ase eho metim makao yentimi mfa nkoho wantwi yentimi mfa nkoho pese minkuminya ne ani bre yentimi mfa nkoho enkutia nsolintia azan yentimi mfa nkoho tieniye abrabo ayede ko eye tenene konkono yo ene ahotie tenene konkono yo ana ahotie eno ni abrabo a
yɛdi kokuro nim na mebatie me inti ɛsɛ obiara waka na wɔn tam sɛ wɔpɛ sɛ kurukunkuni makɔ no so ɔhwehwɛ tenene ahoteɛ ɛne konkono yɔ abrabɔ kyiri kwan so ɔyɛ ɔbaa na bɛrima so wɔ sika na sɛ woyɛ ohiani ɛsɛ sɛ ɔhwehwɛ tenene konkono yɔ ɛne ahoteɛ abrabɔ na wobɛyɛ dɛn na wanya gye ɔyɛ nipa a wadwene mu teɛ na wani nso yɛ dɛn ɛda hɔ na wo steady adeɛ yi ɛsɛ ɔyɛ nipa a wadwene mu teɛ na wani da hɔ na wo steady adeɛ yi papa ɛnyɛ sɔfo biara na wopɛ heaven akɔ a ɛsɛ sɛ wotie no wate aseɛ ɛnyɛ asɔre dan biara ana wopɛ heaven akɔ a ɛtwa sɛ wowura mu tie nie ɛyɛ na ebinom taa ka asɛm bi sɛ asɔre biara yɛ asɔre nyame bɛnte saa asɔre biara nyɛ asɔre asɔre ne deɛ owura mu a yɛbɛka nyame akyiwadeɛ wo nsɛm akyerɛ wo yɛakyerɛ wo kwan pa a bɛfa so ahunu kristo nkwagyeɛ ɛne yɛfrɛ no asɔre nti nyɛ asɔre biara ne yɛ asɔre ana asɔre no koraa no yɛwɔ nsamanfo asɔre yɛwɔ asafo deɛ yɛ yuu wate aseɛ ana yɛwɔ deɛ ɛwɔ hɔ nso a yɛnka no kure wɔ mu nsamanfo asɔre ɛno yɛ yɛgya Solomon na bɛkaeɛ ɛwɔ Proverbs chapter 21 ɔsɛ deɛ ɔfomfiri nimdeɛ kwan so no ɔtena nsamanfo asafo mu akyɛ sɛ nsamanfo asafo deɛ wote mu a wankasa woyɛ wufoɔ nti there is no need sɛ wobɛnya kyɛfa bi onyankopɔn ahenni mu yɛnyi no mfiri hɔ oba Jeremia 7 a Jeremia 7 nso bɛba bɛka kyerɛ sɛ ɛneani nyamesom akyɛ sɛ yɛwɔ nsafo ne bi wɔ hɔ a ɔmo som nyame aniani to ɔsɛ aniani nyamesom asɛm a ɛfiri Awurade nkyɛn ba Jeremia nkyɛn ne sɛ kɔgyina Awurade asɔre fie pono kɛseɛ nim akyɛ sɛ asɔre dan no nyame din na ɛda so baa nneɛma a ɔmoyɛ no hɔ nyinaa yɛ aniani yɛnkɔ ne into deep honam ani wate aseɛ nti obiara timi de deɛ ɔpɛ biara ba obiara timi de deɛ ɔpɛ biara wura hɔ ɔbobɔ so mu di nkɔnkɔnsɛ di atorɔ ɛkɔ saa wale yɛkɔhyɛ aduhwamma ba na ɔmo wie a kɔhwie mogya gu na ɔmo wie a ɔmo abɛgyina asɔre fie hɔ asa bɛbɔ Awurade din abɛdi Awurade adanseɛ sɛ Awurade abɔ ɔmo ho ban Awurade yɛ ɔmo afiri amanneɛ mu na ɔmo akɔ so ayɛ kyiwadeɛ owie no ɔsɛ aditwafoɔ tu ne fie a mode medi ato so na mode mo ho ato so no ɛbɛyɛ mi Awurade m'ani sɔ ɔn sɛ deɛ teɛ nti wɔn mo no yɛbɛhu ne sɛ ɔmo som nyame ba nyame yɛ ne nsɔ wɔn ɛnɛ yɛwɔ many churches and many church members a yɛhu wɔn so ɔmo som nyame ba Awurade hu wɔn sɛ nkɔmɔ kɔtena bosomfie kora nkɛyɛ yɛwɔ nsafo ahodoɔ a sɛ nkɔmɔ de dane lodge kora mpo a nka Awurade pɛ nti saa asɔre wote mu a definitely wobɛyera wate ase yɛnyi no mfiri hɔ wobɛ Ezekiel chapter 7 nso a na ɔno nso abɛka kyerɛ wo sɛ wɔn ne wɔn asafo yiwu ɛne wɔn mu hu yɛ mu hwee nka ɛfiri sɛ yɛ bi ɛne wɔn mu akyɛ sɛ wɔ asafo ne bi nso wɔ hɔ a ɛyɛ yiwu yɛka deɛ yiwu afutu flowers yɛfutu afra bibia wɔ mu wotumi watumi hwee nsa dɔɔto wobɛtumi anom
so no fu betimi awia koke obetwe utimu abetuma aton apetition betuma aton George utimu a empra fa ye common bibia wo afra yo pe wo bia betimi aye dress ya pe bia betimi adrose obi anka boni bia ankyere wo obetimi no girlfriend nyina akota solid emo ya sanso ahyemonkom aye futu fra obi ana mu bi tie niye sansoli nyina ya soli ya ekoso ewo ye wiase mu umura mu nkoto nokore umura mu nkoto sakra wadwene na Yesu Kristo ba se ye kire okwan abefa so anya nkwa ye nkire wo da enti se udi sa soli ye chia kiameba oni betie no na oda bonsam ji enti na no a Christopher a ye pe internal life yes say ye careful won ye nsori akodo a ye ko ene ya sofo a ejiji yanim me de me kana makabiem Bible school asofo ne de mo nhwe omu ye o me kana masaka biem se Bible school asofo no onhwe omu ye munya careful munya intelligent menkase obi kosuo ye bone enye sa na me patre ba me sremo mo ni na wo mo ho because social Bible ni mo afalasi asofo no ene atrofo no o me na be say Israel for up to the sense Israel for free nyame afa enso no mo nim Bible say sa atrofo ne falasifo asofo ya na timo sakonya so no ebeto osoro ahini ne pono ewo Israel ensafo mananim na one oma ankasa no na nya ade yeso omo kobi ana Israel mana oma yo madre so mbeko osoro ahini mu Solomon asole de anim no omo kwan so mbe dai ombeko asofo ne na emma nsafo mane kwan o ba nka nsafo mane wo pepa so mu sum nyame akọ heaven but asofo no aye lockers asisi wo mo ekwaje yakwan ne pono a wo mu lead wo makọ heaven tie niye obi bebusa se sofo na mede ne mahunu se me sofo yi ode me kọ heaven ene se wonka ahiniye ne ho asem nkyere wo ebiem ade bi ye chiwade no onka nkyere se sa ade wi eye chiwade awoya a ebetimi asi wo nkwaje ye de ekwan ntijaye ono kura na be preziu se ye na enye no mu na nkwaje ewo na nyamesom no wo akomam na won so de wadwene ama no wadi ni nsem munu keka na chi na lead to here anuanom momiema ya adwiri mu nte esanse ye na ye wo mu yi no eye na bone akakakra bi na Yesu aba moma ye nhweye na Kristo som no se de ye hunu na nyesa na te Christianity ya wasede ya wamra se obi ba Kristo mu a enye ne wo pe no obeye emum bi Nyankopon pe what you say ya wasede enti John 14 Yesu beka kire suanfo ne sese ye no krese mo domia muni masede so what you say ye no kure se suanfo mo di machi mo domedia muni masede ye de eso one mumo suwo nsuom eye nsutinim eye Kristo asede ye Onyankopon na hye yeja Yohani manu yoye Yesu ba no ni asuafo no beto aso what you say betene esense ye no Kristo nti asede ye ni so nyameba
na obi anso a wani nyame asede so no oyo yeraba. You go to hell whether be like it or not. Men ko timla no na mu ba kokura sekuma efiri se de obetimla na bu mu bi sekuma no onyankopɔ bebu no kuma osura yini mesrawo ti yakubu semen kantro se wodi mra ni nyina so tum ba ko mpo a wodi ni nyina hofo ene ne wan we abeka se ne sofo edi so bi beko heaven Peter mo ho James ni Paul ni Mary Magdalene ni mo ho Kristo som yente ase adwinimutiye nyante ase ma wurade asem na ma wa adwinimunte susu adwi asori awom na heaven no enya ni asori dan na otimu no susu agri mo pechurch ho agreement dodo ana me de ma asori ne de wa asori de ai heaven is wa asori de mo papa what wani property soro awu say heaven is wada ha hwehwe no kure jai ma asori na sem no fato na pre no kure asori na otimu no sa aka ne na no kure wom ene no kure na da ne afiri mu a firi mu ko entinam dwane je okra nkwa bible se binim de honhom saase enso mo de honam kwa wieye dwane run for your life se sofo wodi wani mu no steady ne kasa steady ne words steady ne messages se enye internal life message and what the mouth also the preach you be die you prosper and prosper you are blessing than blessing at the end ya masa we still tap I want to answer run for your life Johnny if you nase faje okra nkwa me kasa kire nipa bi na nka ba ma ho kwa ma na ye wa kebe ye nhira ma akaka kra bi na Yesu aba me kwa wayo fa no to nkyɛn me kwa matadit fa to nkyɛn me kwa Roman fa to nkyɛn me Zion oba jawa yi sam no me yenwene ye ka tene ne ho asam ye hwehwɛ kwampa ne afa so what ase asɔre be na udin wom na asɔre ne yoye etesen asɔre no ne yoye etesen enya bible da ho enya bible asem ne ye ka ne ha enya so obi kura bible ne kire se wa wie yo what yo many churches are obakona bible da pulpit soro enso obi aye ne ho de hope and na sɔre fie ne ebo wi asenyom na wa wote asɔre dem a ebo wi asenyom ho no nti wo ya ma sister maame ususu se sa asɔre nti wo betre ma kwa heaven ene ya wa sempa mo mo tete nsɔre dem bi a yesise nsuo petepete mo so eye subokra ta ama mo no ene mo a ye tu swimming pool di mununum no na sa na Kristo ye no Kristo na wudi na chi no de wo se wo pene nkwaje no sa na ye no de ye wi sa na ye no busa wo se wo sofo na wo ye osa no wo ye kase asiri Kristo ana maame men ka se wo kobusa sofo no na nya de so kobusa no mana ka kire se de wo ye ne ye bone wate efiri se wi ase obi nkuntia no ho ti asemi ewi ase de obi a nso ye ma no de obi a ye ma no me de metufu se da ni nyansafo wunim date dudu asore ne baaye fa no to nkyɛn enya asore date baaye asem akonfosem baaye ache abosomsom baaye ache eno ne nkyerɛ sɛ yɛ papa wate eno ne nkyerɛ baaye ache ne nkyerɛ sɛ yɛ papa enti amfa wo date a wa asore baaye emetu ho tie niye hwehwa sɔre nim na obi a wadwene mu tie na reset awa sɔre a wotim no mu
se akwanya asafo no enam so no eya internal life kwanya tinam ye okra nkwaje enwo adwuma se nya internal life kwanya sori firim ukọ sori bi a ye mmosu ewo nsutini mu a me ka kiro se sa sori na basalaide enyina nyame ya girem asema amekan ona wo wanti ase awurade honhom ne betem ase ona woni nti ase ne beji ho chim akoma pirimu nti a no wachi ni gie ni nti se awurade ya honhom obo antre ne nsa nka o mo anya nti ase ansakra edo bekọ akọwi amane hunu atemu minim okra bi e be sensu apete ne so ma awurade age ne nkwa die wajefo ne da na di kire me eno ho asam na meka minim sofu bia no obetimi asensu apete wo so agina kase eye internal life na obo obere ya awurade bejewo kristo jiwa no akon atia na asem efiri so sema yenyi bi mfirim ma yemfa bi nka ho enianom Paul kan semi Galatians chapter 1 verse 6 say Galatians fo nsa na ekire Paul wie no say eya no nwanwa say Galatians fo atwo mo ho ntem saa afiri dia wafrɛ won no Kristo adom no kwa sempa foforo na nso anya sempa foforo biala na emom ye onipa nim bi wɔ hɔ a omodo mo ho abewura Kristo sum sa asɔfo a omo ha yen ensafo ma no aya ya adwere sɛ ye penkwagie ama ye kra no omo ha yen na ka omo ha yen asimie omo peso omo sese Kristo asempa no ede ma yen tie niye enti ene dukubo asofo ni bia ma Kristofo ma bi no magyae what you say tie niye achiwade a ebo man no eno na asofo ni bi ade mo mo nsole maso o munye asuba ye boni nsutinim eye subontim asofo ni se ehun yia emu fa dodo ye won safuni bi okro ma gina ye ade bia tutu swimming pool ani connect pipe eden ani ye kekan kofuo num ani bi nsu di omo de gina asore dem ani yedi wo mu yes sensu pito ma pampam ebinom so wa akwala ketua bible nso ba bia nu a watrese ya makwala asu yewu yesu na asore dem si wo osofo panyi Simeon ena tu yesu din ani wo shira no papa ya mo yesu asu enso nkonkuru yi kira ne se wonka wo wo nhwe gisia wo wiase age nkwa na ansa na bra ya wo no bible say bofra yesu awofo ede ne ba sore dem no nkonkuru koda ne ho adi kire osofo panyi no Simeon say ya bofra yesu Kristo eba nti won sore nkosia no won ye ne sede Mose mra ne te no kwasem ne se ne wo Mose mra nim si wo akwala ye bo na suwa anka sofo panyi anko obeye there is no need say anko obeji yesu ato ne nsa so ashira no edi yesu ama ma mele no papa Joseph nko obeye ne sede Mose mra ne tie because okoje ne ye ne sede Mose mra ne tie ene de ma no o shira ne wie no de ne ma ne na ne ega ene de e ba ne sen me pa mo chew ya sofo na o ma ba no omo ngo sra esene tete asofo ya na omo ngo sra sene elimo omo ngo sra esene ya agya no ma edi kan no ene de e ba ne sen ana omo Kristo ne nko ana omo nso no omo nkwaje kwan nko ene de e ba ne sen metena se na mehwekia ade ba ko minim ne se asofo nti akristofuo bebre ayera ko oseyim maame papa brother sister me kan Kristo mu nokre minni atoro e ma obi ana down onkwaje ho mo konsole a ya bubọ nkwala asu wo baketo a ni age na to yensa so ni asensu apete na pampam oni akwala ni nyina ma yera wo oni akwala wo de opa on entie futu semi a me kan na enya o reset na enya wo agre se wo da no wo ho afrisa ahuhuo nsafoni na tweme na
ɛwɔ sɔre no ho na tinam na wu na hwade nsɛm a America yi ɛyɛ oli abadwemba ɛna bɛtem aseɛ nkwasiafoɔ nte aseɛ da obɛgyina ne dɛm obɛda ne mpa so ambɔ ne hone atwe ho mena awi akase kristosom no ɛnoa no wakoma mu yo ɛnyɛ saa na Bible bɛka no Yesu Kristo si yɛ sum Nyankopɔn wɔ honhom ɛne nokorɛ enti woka Matthew chapter 5 verse 35 atifi asɛm no yɛ medɛ ɔso ɔkasa mu nokoredie ɛkyɛ sɛ ɔkasa a ɛyɛ atorosɛm yɛwɔ atoro nkasaeɛ ɛne yɛwɔ nokoredie nkasaeɛ atoro nkasaeɛ ne sɛ yɛdedie ɛni twerɛsɛm mu bɛhyɛ twerɛsɛm mu na yɛbɛda ne twerɛsɛm ani ɛde ama nipa because Galatians chapter 6 no 1 no verse 6 no Paul sɛ mpo yɛn anaa abɔfoɔ bi ɛbɛka sɛm foforɔ bi ɛkyerɛ mo ka deɛ yɛatwerɛ to ama mo ho a onwie wɔte aseɛ deɛ yɛatwerɛ no kyerɛ sɛ yɛmmɔ so wɔ nsutinim deɛ yɛatwerɛ no saa na kyerɛ wɔantwerɛ ne sɛ yɛmmɔ so asɔre dɛm anaa swimming pool bie Matthew chapter 3 Yesu asubɔ Matthew 3 yɛntie Yesu asubɔ Matthew 3 verse 13 Yesu firi Galilea ɛba Jordan na de yawu Yesu yamfa na nkwa sɔre dɛm ɛnya sɔre dɛm ne yɛkɔto ne din ɛyɛ ne sɛ deɛ Mose mmara ne teɛ ade nti ne wɔ maame Mary ne wɔ papa Joseph ama ɔsɔfo panyi Simeon ansɛn suampete Yesu apampam anya baptism card ama no ɛkyerɛ sɛ yɛabɔ n'asu ewiase agye nkwa no na ɔno aso na adwebɔ na ɔnante yɛkɔ nsuom ma Yohane kɔbɔ n'asu ade nti a mumusam asɔfoɔ no bɛɛma wodi agorɔ a ɔho asɔfoɔ a aba no emu majority and partiality pastors be wise be careful wo pɛ ɛ me akɔhwɛ asɔre atim ne ye yɛwɔ nsɔre ne bebree mfiri nyame bebree akɔtutu abosom ana ɔmo de atete nsɔre no enti yɛnkyerɛ wo nyame akwan adeɛ do bɛkɔ heaven ne yɛnka ho asɛm nkyerɛ wo day in day out yɛbɛdwoku wote asɔre dɛm a wosi wo yɛ biribi wo sum nyame akɔ heaven wobɛwuo na woda bɔ nsɛm gyem mɛka kyerɛ wo mo ani nte fa sɔfofa yɛ ɔmɛntɔ fa sɔfoɔ a wokura nokorɛ ɛyɛ ɔmɛntɔ asɔre no atim no bɔ ho mpaeɛ sɛ firi Awurade atenema mfiri nyame afiri mu kɔ dane nyansafoɔ ɔte Pillar of Zion Church entimi ni tedi ma me o Bible ene edi tedi ma me Bible na kyerɛ me de menyɛ enye Zion what you say ti sɛ Zion semela bi na sɛ Bible etia Zion ntimi nkasa na mela na wahyɛ ne mimi ni so with that Bible because me nsom Zion me som Christ what you say me manual Bible twerɛ konkron is the manual what you say ntimi no me follow manual about Christ Jesus enye human be to asɔre nhyehyɛeɛ ne twene na twetwere sɛm no mu nokorɛ na nantim na yɛ nkwagye ama wo ane yɛ asɔre ne deɛ wɔasɔre ne deɛ ɛde ai ana me asɔre a yɛwo me tum ano no yɛwo to he yɛwo to nkareɛ sɛ onimu a ɔna ka kyerɛ sɛ yɛwo to asɔre nim busa maame ne wo papa no ɔmo nka baabi ɔmo wo nkyerɛ wo asɔre dɛm ɔna maame bɛkyem wo yɛ busa maame baabi a ɔkyem wo man awodi afiri baaye wate adofo no momiema ya adiri mu ntio na mena atwe no emfe nipa nkɔ enkwam sɛ me twi protest ɛwa sɔre ho emfe nipa nkɔ nkwam twi protest wɔ nokora ho ma nokora no anya wɔ ba na wo so ayɛ deseɛ wate monhwɛ ye ensafo akodu ayatim monhwɛ ye so funtu patre se senso pitu obi so ni nkwa na de make nyina echi wo pasa meka de ebie mu kyerɛ wo wo de ati hu tim na tenam ai munya ma ni nyina mo munyini twabele ni duru a enkwasiafo na masa speech we wo tenam awu awi a twabele ne dia na abɛyɛ wa yera banche bonus ye kotu ni ye maso na apora ye ni da bie ye tugu because apawie ana aporo enti aso ni mfaso se aso ade ba fie enti saa moma ni nyina mom nyini twabere ni duru wa no enkwasiafo na ka sansem no enye kristoso mo nyansafo hwehwe no kore na follow osimani mom nyini twabere ni duru wa gade ya okeka jimi
Sana Bible kyerɛ wo. Enye wadwene sɛ wo pensakraye apedwane kɔbea ɛne ya wo megye ama wo kra na de tena awuhu nsafo ni na ye ni nyina mom nyini ni nyina mom nyini na bɔ kɔhwibra akɔhwie durose na dwaman durose nti so obedurose abobɔ ho akam eyiyi wo ho agu ho eyiyi wo nsirem agu ho no mo adurose de ne ma bi akeka wanim ne wano ne wo mawura so ne wano nti ani ye ka no kura nsam ne tere ne nsam kyerɛ wa o mpɛ so ofa because asɔre na utimi ye moso ye nka nkyerɛ sɛ akyiwade wo kɔ sɔre ya hwede ye wo ye ho na wo ya wo kɔgyina hwehwɛ ma kanfo so ho ɔfɛ na aka sɛ de wo ye ho ne ye de kɔ sɔre ahinie hwɛ ye de sɛ nka heaven ka wo bɛyɛ ma emebi nya ba bi ntena awurade hu nipa mɔbɔ tie nie wate ɔkasɛ mu no kuradie adɔfo nom momme nhwehwɛ no kure no bɛme ya yade hye matie ne sesai Yesu asubɔ Yesu firi Galilea aba Jordan ho Yohane nkyɛn so mo na su Yohane si Yesu kwan sɛ wo mom na yam so obɔ masu ana wo ba me nkyɛn ana Yesu bu ase Yohane sesese die ma ho kwan na sei na sese hyɛtene ni nyina ma wote Yesu onu mu asam ne sɛ sei na sese hyɛtene ni nyina ma wotene siri Kristo sister woni mi sa Bible so agya ya nhwɛso sie ntutu ya na mo nsini diem na me pa acha wo asɔre da mo na edi nsuo pete wo so no Kristo anamo no sa na te ya di nsuo be pete no so asɔre de lack of knowledge my people's perish nimudie many Christians eni nti ye be di asɔfo bi no machi ayera masa munya careful what be wise be careful ma woni na o hweye media mafuti sama metimi dia ma ono no hweye because ane asofo nti akristofo bebre ayera many Christians ayera what hweye mo agiri mu nte amen wasise dia ma wo kwan na sei ena sese ye setini ni nyina de yi ama broda ma wo kwan ye nkasa nkyerɛ wo Mama ma wo kwani nkasa nkyerɛ wo so di mu a sɛ ya no kura sɛ wo pɛ heaven akɔ a hweye ya de nipa wa adwene mu te wani da ho Bible sɛ no kura Anton Proverbs 23:23 wɔse de ai tɔno kura wote wɔse tɔno kura na mu manton tɔno kura nton to nyansa ani atene wate to nyansa ya kan nyansa mfiti aseɛ eye wurade suro enti wɔse tɔno kura nton to nyansa na to atene maame ya tene wo amakwami ntene ho afom kwan ofom ayi yɛsɔfo no deɛ ofiri nyame wona ato na akeka sa sɔfo bie ni ofiri nyame a ɔde nipa bɛfa kwan a enye nyame kwan so won koti tworo sam no ɛnane ne ho da wate Bible school na wo no wo ya pastor of Bible school enye nyame Kristo wona sɔfo o na woni woyi wo no wode ne nsɛm sɛ wo mu enti John say di awurade asoma no ɔka nyankopɔn asɛm ɔnka ne nsɛm ba wɔn awurade nsoma a wɔn wɔka wɔn mo nsɛm wɔn ahonim wɔn de kasa media meka no kora kyerɛ wo be wise minim asɔre a wotim ba ifafutu sɛm a ɛba yi atoto wɔ asɔre no ho wobɛhu si aboa mo akɔ heaven anaa yɛ aboa mo akɔ hell ɛbɛkyerɛ wo yɛ omumu bu okora yɛ bɔ wɔn asu no wɔn ahu wonim kwan fa so bɔ na suo enso ɔte asɔre bi am si abɔ na su wo yale wonim de ɛwɔ keka aka sɛ heaven no we isa esu ani ade kɔ wonim de ɛwɔ keka Bible na fa no bi akɔto sɛ yɛ bɔ nkwala bi asu
Bema. Money no. La. Money no. Media mekano kura kyerɛ wo. Abofra woni mu kasa. Obi kuro wono ma didie kuro nim. Otie nufu am 2 weeks. Ni abɔ ne su. Na what we mpanyi nsam da. Bible fine fa na asofo no betimi akotu saade a omo ye akyerɛ ye. Modia momma moni mfiri na munni wo mochi. Bonsam jam na mo bakɔ no mo. Ya kan say ya on. Why ya badem ba won ti ase. Me boapa. Ene me boapa. Aduru bire sese. Ye nya botre ma nipa. Na ni abere wo soro hiniyam. Ni ye kasa kyere ni nyu obi ya na epe. Na se na Judas di Yesu ati nso no onya na agre so opentana life. What? Mo amotititi adifo na ase. Yesam nkwase ankom dwale mo. Me mam loto numbers. Mo nka Christopher wo. Mo ayesu am cement. Ya tom praye. Ade mamwo. Mo nka Christopher wo. What? Me ka kira mo. Mo ne professor afo na ediri. Mo amokọ sori ni yesira hanki so de amamo. Gina fa begu konko a woton ade ade usika gum. Oba na ade hanki na begu konko na se. Na woton ade ade sika ni guso. Odinfo na ka kira o se obi di sika bon na efira usika ni mu a na se ode tu konko ni mu na ton hanki ni so a hanki ni betu ase. Aya bosom na wosom no. Obosom ni no hanki ni ntisi ai. Hanki ni uhiya osini nyame. Oh yes. Onsa sofo ni yimu adiri free Christo som so. Ote, hanki ni hiya asre wo ba wa wo no. Hweta ya da wonsa. They will believe power time. Akika kwa esa time no. Enu nyame. Hwe. Time ya kase asiri nyame. Mun hweye. Because what can Jeremiah chapter 23, Samuel 40 or so. Was na a diff one beba be yi maso free no kra ho o ka bibi sa ho waso o mamuntie nyame nsam o mamuntie no obeyi maso free ne nsam ho ai yes odwere so obema me man ewura fimi din wote enti dia Ghana diifo na gugu TV so ye no awase o wo mu botan nyina ne se o mu bekremu nyame ma adwene afri Kristo so wote enti se wo kwa no for solution water apuruka solution water enti kwa sore no anya for Christ anya for God wo kwa sore purpose for solution water. What I say? But this solution water. Wopa control, wopa wale. Amunti na woko. Akwantire da so no. Ana woko. Ana akwantire no so nko osura hiniyem. Tieniye. Solution. Obi same di akwantire awurade di amame no. Eye mrek. Entu ba sori ya to mrek ba ko bra. Na wo kwa sori na mreke da baagi pure water wei babana ne bejira TV so no a obeyi Yesu akere no no o kanfo agura mu nsuo akua o magire nyina ne so mu kire mu nyame magire afri Kristo som so edi esi wonam ni ama so akua owi anu asase adofo no agura mu nsuo bra na so ye sensuo no adia na wo haw adia no amane adwuma sam awale sam akontu sam tu anamo na bra o se wan kan so se heaven o si adwuma sam awale sam akontu sam anu na bra enti sa agura mu nsuo na akwaje no enti mi lead you to heaven no aya for material things omu wadwere wonim se omu committee papa sa those prophet for no omu committee omu ko sia won nsu ase
apoase omukọ ebi nso a physical no omutimi kọji hotel no omakosia enti afe no ye wo obia ne akwankyera a odeba ba ni nyina atwa kowie oyera tuba wana we dia bahwim meje dross dada blaze dada onu wie ya bo se we nso dia bahwim me nso mi cheduku wo ya ba makora brabaji bi wo wie na we nso dia bahwim me nso mi chese kan ye gira so watamfu bia nipa bi otan wo no ye kutwitwa no hon sabe tie o wie na we nso dia bahwim me nso mi chanadowa ba je ko bu atamfo pampam o wie na we nso dia bahwim me nso mi dia ya tai ba je to nsa no problem about you and so tai ne da nsa na wo yale omusia ya meeting omusia poase omu spiritual meetings omukọ omu physical meetings omukọ entu omu commande physical ye be wusu omu kontia omu ho ante saa o eye beat omu di kiremu nipa gene eba wo omu so what enye komo wan gota ya ni se won be me nyame ma ewura fi nyame asem gota ya no enti woko omu mpa abase a nipa egu ono enye Kristo ntini omu ko yo aya kwankyere abura mu nsuo on de atie loto number hanky tai anunti enti mo pampa abase nipa gu mpa abo na sene ne yesoso galam na sa na Kristo so mte ye tie nyina ye hwe bo TV so sa me buo na asiasa na papa aka no wote radio so oboa we ya live TV so omutwa camera si so ye nyina ye hwe bi na ye fa ona na Peter mudi Yesu ati a no mo soso galam ada na Yesu koto wo ba no e wo subura na no wan sabura ni munsuo na am oba na anom se we ya wo nkwa ba Yesu katera ne se sansuo we enkonim me na me wo nkwa nsuo asa me ma obi no mu a asukom ne wo da na Kristo kasa about na asem owie no oba ne sanya mambi nom na ma mabura hu amatu nsuo ni biem what ase Yesu hwe nanim sa no so awale mema sei mema sei no awale na mu ha na ayo ho ade ba ma wote ni usisi akro nyonku ota ho afi oba ne yama sem no say yes bakaw chama catch some na me won konsuo unim say the word of God aya water of Christ and konsuo ni the word nyame asam eyensuo ma wona wa genom adu am konkwagie enti John according to John 7 verse 37 John 7:37 wasi yankwansuo bose na de dia chira ya fashion ni da kase no Yesu sori jira no tie mu se wote se sukom di obi a ama me nchema no nsuo se de atwera ne ka se de ojimi die no de obegye ya die no ankosu bonte besena fanimu na we die ka honhom a wona wote wachire wakane ne honhom a wo bebegye na die no benya no na humri nyama efrise no enche Kristo ani mo nyam, that is Holy Spirit. What I say? Fine. Yanko yi Deuteronomy 32:1. Deuteronomy 32 verse 1. Wasi ajomo no. Wasuro monya aso na marebekasa. Wasuro nya dai. Wasuro nya aso na marebekasa. Wo mu awade bekasa. Sase enti ba no mu. Na sase enti nyame anu mu nsam. Wote papa. Na nkyerɛkyerɛ soso sɛde yɛ enti nsɛm a yɛaka ne la no ɛyɛ life water ɛde ma wɔn a ɔbɛgye adie me nkyerɛkyerɛ soso sɛ nsuo na me kasa egu sɛ bosuo sɛ wura so fatama ne aha nso de yɛ ahasuo ɔde ɛteɛ enti Bible kasa nkɔ nsuo a ɛnyɛ wɔn mabura ne wɔn tutu no ɛde sɛ nka Kristo ma asuafoɔ ne tena asubɔnten no ho ɔbaa na bura no na nko se sacha man nkofo aya baye womo dili o man with demonic entisi Ghana awon bone pa adoli nipa mu no ebia no mo wagu o mo yam chedi fo ni nsuo no
ebia nom wo amponchani ahodo wonya nkompa abonu koji nsuo no nom ya no ye kama efiri so saase ye kokko no nsuo no otowa na bibi ne nam ne yam na bibi ne nam ne yam omu konipa di ya sacrifice aja enye ize akwala no maame ne nyem no na ano okọ ne de amana nom na afa kwala no enti yanwu akwala ne mra no possess adwaman pa anya komo omo tiri mo pone so mbe sei nyame ma ba won ka bibia so mo man ni ntie tieniye aja ya mo ba twi ni pa dwini sikiri so Jeremia nom wo mo nya difo Bible mu difo bai ana kofo atai bi hanki bi esira soso de hye ne nsale manso anso na mo difo na ye wo mo fonyini ana wo de aye komade na didam kom ebi aye no wo de atoto mo nsa Kristo na mo som na na asa mo som nipa ebi ye kinwoda ya difo na ginaye more than Kristo enti na ya were many purpose am somebody for anya Christ anya Christ masa adambo do ya damunyuma ti asori de mi etwoku nipa what na nsai ba ko wase nkofo so age ya duro ebiye mu nso so onum wi no aba begina ayi TV so na obi so age ya duro anum wi na wo be yi hu ano a ya obegina ho no ma ebinim se mage ya duro ebinim se so binim wi abrante kama te se me nim wi kwasia hwe oba to ameda ho sale he da anokula tire se wo se ya baji so yi na en sale madi go na ya baji so ya local in spiritually ama bonefo oma dwene nya omo dia na obi so no wi na obi so ate ya duro na bra begina ebe yi hu ano wo yere to ana ade be kere wo yere to na ade be kere na yere nko na yo obo woto ensafo ma na egu ono wo parcelatim wo be wo mo to ya more than wo yere ne de na so se to yan keka me ya yi to ana to no so ne yakwada kwa heaven ato no so ne yakwada kwa heaven ni bi ne fa ha me yere to ya dan ho esoko asiaba enchen le kura ye laziness so jimi akwa obi so no mu wi na bra ba yo hu anu a hwa bi ogina ho keka enchen do yere ko from na ha de o oni asem aka ho dia tie ni pasa o ye no me de obi fa ho be isi asem tie ni abo me ko bi se me ye koronfo a aja enye yi na me koyi me ho ano na magina apam aka no kora se bia ntesa se ni sei na magina be ka se binim sam ye koronfo hwe oba wada machi hwe me yere ho fe hwe se bia wo so wa na batiri na masa na hwe ne to a nyansa sanda na maka na eni pato osa boje so anya wo mo a na me ba ye nua no binim hia mpai bo esansa ba bia di binim kra eni binim ho homa wurawura no ya kenna po binom asori da mu wuram na akisi akonya so sei kim waka chanyanya me ana baboa ayu afiri ho a woto sa na ade awu ani anom ancho kasia ne baba wasahene no anche obeba muani na ho muani nte cha wo pankwaji ama ukra be very wise tai na da won say yi to twene na di nyame abufuo bebrewo wate aja kai suwa bie Jeremia no oso agire so be ma me man wo fi me nsem odwene omo tena se penane
enti niam mu ye nyina anya niam a twi nipa dwene esi Kristo so kotasi ni yesi aboa momfo mu nyuma no ntoto ho Bible say dua na ba no ekire dua koro ye di dua na ba ana hunu dua koro ye hwe won ne yoye ne mfa kotu na kan Jeremiah 23 verse 25 down muntie mate dia difo di mi di sankom toro no obi se otie peteti wo bodam nyame wagimi so be ni peteti ya hwie bi na gu so ma wo se twati manua so awo hwe nkwasian kombia na nsam no obi ni wo hye wase ni palai wode ne nsabo achi akọ ukowu no wode abo ya chi kwa wo wale no wode abo ya chi kwa kotu kwa du akwa ba akoso wase kwa ukowu akwa no hwe na nim sa no atwe wase nkwasi asem wase ya me na odi matam no oh hwade yakoso hwan ni ejina akabia ma Kristo hwan asofuo nyina asuro ehu nti ana sofuo nyina moamoa ye ho yesesedam yesesedam achakesia postu akesia antarian kesia enkonya akanta hwam ana sofuo tete so asore de sikadie ni nkwasi asam sikadie what ana me se me mane baako oyo boy ya madam ne ma me yale amom de ne kwadiifo no ho datam no onya hu me eno so na nam kra mom de hu me okodiifo no no ayi odiifo we katachi afrifa yes de owi ai de owi oso obeti o mu 20 million ansa na waje maame no e wo di prayer camp ho maame ma pama yi chawo omso mu sika 10 million okatro omso mu nya awuradi so omu a omu ho a ono ne camp okora no ensu nipa no entu omu mfo ne manko ampa ma yi hwe ume yanim amone ne mai sise omu ne nyina tipa edekoi na me bani kika sika omu tie tia ye kuro ansa no omu ko human na nya komo wate 10 million wanye omu sise omu kete bai omo besi me baga ba akoso ana ode ne ba me ho abofra yinie me pompa ya mama me ni free okwa o ka tira mama me say ya bo mama me dua mi wa nso na ntesa me pompa ya mama me ni free mama no woton besi na mama ne da so te ase ena ne manyina edi machi eba zan what enye yise mama ne family agoro 10 million what wanye so munye serious o mon onsale nko hwe na sei na nyame wo ye na djuma ha no kuro Ghana ye sura sem no kuro dago bo bia suro so beka o bia suro because ya police fo binom e deal with sika de yan se nipa no sika nanka kwa brane di nkwasi asem na radio station kan otimi awura wakofa enade atimi akobo anawo na nka buro tira nka wo sadie wenka awura tinyame ka wo bo say yes semra na nso Ghana ha ni sika nti masa kwan me kam kira wo so ma wei obia ye yan so benya sika kakra utimi yusu control ya de ope yes utimi ya de ope ti asem ni what anyanom ayeda yala Kristo baba na me de me ka tro nyina ne sahwe hu sie ankwaje enti be wise about now prophet and pastors and churches be wise about now prophet and pastors in many churches in this earth be wise
Cause and there you many churches are a war purposely for a new payera. Or my Jan Yamagum. You're on Safuni Wakrana, Obani Assam or Jumaye, near Mosika, Jiffadiga. A yaw Sasar name wow, Yamwao, Ya Joe Crack was saying. Until South Witimua, Yan Cabonian Munchao, Ya Defada fell. Na yaw Sasar near Papa, because so quiet, Ya Bow, Ya Moska Eddie Diga, Ya Toka Mauchi, Ya Bo Jetty, and two is some no. I am ratchet Munat, one a catcher. When you say Satan, this can any period. A jack. I say, Matilda, I did for what did shall come trying. Matilda did for the shall come trunk a casa Masodae. Masodae. Uncle Sidabe. I did for a cat or some. I did some no coming a Kumamuna. Walk on a Kumamuna. And some woman come. Or dress of my refuge. What a almost Jenny, almost planet. What dress of my mind? A refuge, Radimidi. When I die, I'll catch it. On I die, I'll catch it on. When I jam, said your bent. One a jam will refuse Dino. What it? What's my Radiaba catcher me say? Memem see a quantity. A Radiaba catcher me say. Memma girl a quantity. A Radiaba catcher me say. Memma non to a quantity. A Radiaba catcher me say. Memma America quantity. Nyame. Oh, come grant me and deliver. I'm one your freedom. Merek. Ha, what? What? Then the machine I am American Anka Sanson your day. Address foreign day to one. Oh, American Anka Sanson your day. Oh, the woman saying, almost on your day. Huh? Who could cost my bonfire? I'm a Srab American so. Went to me, I'm one paya man and Yaman home. I'm a maso merek. So you are one payman was Sraba. Everybody was Yamama, when your papa. When your papa. We see from the carpet. Yeah, the carpet. Really carpet. I said to the car now. I could never better as you know. Yeah, the carpet. Car gate in Amo. Bodyguard in the sea of Kobe gate, you know. I know the carpet is say, oh, the say, ah, the Cosi baby and Akonia, so Banaconia di Nechi. Woban your Cabrani or Sonaconiano. Into a bayan or the Cosia Yen as baby, or better, no, the carpet is say, I could see Naconia. I know on them carpet and so no cotton, such as a form Krawuntia, then Yamisofuni. Make a metal. So you should bodyguard the piano or your society or your record. We eliminate. So you should bodyguard the body India. Yeah, you body Holy Spirit. Bible sound conquer from Benya, what dear my dance for. One can some bodyguard. What you sorry, Pia so you should bodyguard you must only free. And then me a solid. Yes. And then I will be fluid. So, Obi Yalan what in the compound, one AK-47, and the judge are solid corner. Now, what to be bringing some of that, Papa? AK-47. Robin in his one, what could do, and Yamaseno. A young one, Echoes was sorry, them all. And Quabrani, the AK-47, guard, sorry. Antichristo, what doing that in a shuffle? Christian to me garden a shuffle. I mean, I know. Say, I take a wedding fun as some son. Oh, yeah, what dear Papa, Yamima be yawa dear. But a son baby on Fum Kora Yenti. A man, ya cripple margin. Ya cripple margin. What can no question but be a one thing? And you want one? Yeah, didn't know. I guess I will have the bomb. I'm a slow lady. I'm so one antenna. No one or Yannidiano. When you won't flop on if when some, if you say, get a deep one, a soft when it be a saying, I remember. Enough from young court, the last prophet in the Old Testament, Malachi chapter.
Malachi chapter 2 or so. Malachi chapter 2. Ya semni. Asofo na asotwe na afi. Ose de yen. Ose asofo na asotwe. Ose asofo na asotwe. Na afi. Ya wahye wone mu asofo. Dia wasai wone mu asofo. Mo ntiri mo fa nshi wakoma mu se. Samo ntia fa nsa wakoma mu se mo de animonyam. Na mo de animonyam ma hanki. Abo amotan abura mu nsuo. Abura mu nsuo. Obeduru na Yesu ti subura na no. No oba no nsu butu ho. Na ade ni si ho. Na Yesu otu nsuo no ma oba no. Oto ma no. Oka na hinta asem no. Bible so oba ni ja na ade ni si ho. Atumrika ko Samaria kuronim. Nsuo no kura wansa biem. Ekodi Kristo ho adanse. Ama Samaria fo te no omu giitwi. Abai ebetie Yesu onu mo bebusan. Ebeji Yesu di. Aba ne kwaye asampa no campaign. Abura no wanto biem. Ana ya de sawo bai ana ayeke. What? Ani yesam point na ni mamonom. Andi oja no kwaji oko. Aka sen konsuo nkonwansuo. Without Holy Spirit there is no eternal life. According to Romans, Bible says so bi ni Nyankopon honhom a onya ne dia. Mo ya de mponkyere ni nya duadua mumu. Awogu mu yam. Fish. On da ya boni asoso. Ya kese wa brabo. Onso huhu ano. Udu ti akosa no me ase. Wakoji henki bia pepa wanim. Na nse besim na ba ko de ocheduku. Oji ana de abo wasenim. Eja. Ani o ma sempa. Oji ana de abo wasenim. Se bansuro se de yo. Na ukọ yofo no ho omo so de omo ye no no. Omo so de omo ye no. Omo chichiri dufa. Ni ya de ato wasene. Ya wo kwala aketo ano. Ni ya chichiri dufa. Ni ya de ato na sene. Ni ya de bi ato ne nsa. Ni ya de bi ato ni kom. Empanyimfo nyina ye yo mu bi. Dufa se tie nie. Na dana sene. Anya sam kituo. Gidi fufuo, gidi white, gidi yellow, gidi red, ani gidi blue fo no. Me ka me kire wo. O mistake ko ba ya ebi wi joto samoa. Joto pa. Wa no sofo o kire nipa kwa ne no jo. Na wa wudi a kire no na adakwan. Koto awia ne ba awia. Ho na ba je nyanko tata. Woni frani kire ne nyanko ni frani kwan a enyamre mu no o mu nyina akọ. No si wonu awali num. No awali sia. Owia no akatro osa wale dodo anya bone. Wo kai osi Solomon, yasu Solomon. Yasu na abewu age ye nkwa. Ana osi ye nhwe ni nsia no. Niema dwene woni tirim nya jan. Entra ye mu. Ana Kristo se be ma bi ayere nya baako, oba bi anyere nya baako. Se nya dwama mo, ana bete montam. Mamumu bi awale fofora. Ene na se nipa no ye wale se ye ni. Simple. Ati Kristo se be wale baako a. What comes over to Solomon after me? Say Solomon Wallace, your friend say, 80. 80. Oh, the mamma can be answer. Watch it. Solomon, wine. Mimim Solomon. Solomon be watching. Solomon never wapam. On what did he? Memon for Solomon. I don't think how about Odi Solomon ever encourage me. Huh? Kristo na siwa jame nhwefo chemi ntutu manamo nsini diem enti di ono waka no ene na sesame yo oba wa anware so o seto wo se Christianity mu no mo obi anware a simple what mean ka se Solomon oba wale enti me nso me nware because Kristo ti na medie wo no ne moja mu no ode je me nkwa enye Solomon moja anuanom mo mo adire mu ntio isi awo yo nsore no yo obi okoro etimi mamo wale nan enuma nsia what is that sorry you so ko heaven kokotwea wo see have kura na nka Bible nya no kore ye nyane nyo kira nkwa enyane na nyo kira nkwa ne tro browse dwo no ya ka no kura kira wo Bible sasania no ho asem no aye nkwase asem ma wo na wayera na e wajia ma wo na obaji adie no ekoda nkwam Ebikura so ewo be ma yi tani bia iwe ni nyina be hihye ebikura so awo be ma yi ntwane kote o be ma yi ntwane kote nso betumi akotu Bible akere wo tete atwa ya pam onyame ni ayi
Abraham call ye. Say ya wu Israel ni ntwa okote a. Kire say nyame ni mu. Wo ye fi. Wo ye fi. Mama Antoni wo ye fi. Wo ye kafiri. Anka Solomon okura asefo ne ye ne a. Why come see ebe we wa bra ye ntwi okote. Ni ade kotoboto tete wo. Oba won kwala tumienu. Ememe wo mo ntwa obi ade. Asum ni nti. Asum ni nti. Masa Christianity. When you me a Satan better down. This the time. As a Christopher intelligent. We make a better woman yet a beauty me say. Make Nasami Casa Radin and a home concurrent Namnasemu. And that day, your many purpose, how many people Mohosone. Nakatero. Many certain afra agree. That one somebody as or pursue who need your own. A jacan. Do I show them as of There was someone else of war. Say, young fan, say, Yakuma said, Yet the animal number Yamidia. A radin as ye. Obama no me, answer na soft one Janimo Yamfa. Homogenimo Yamfa. Intiana no media soft war so. Obama no ya by you. What to me and Siram. I'm a call what to me a dada. If you see any part, this year coming. Oba sawa maba. No bottle tapetu omani. O ma pon na sabe no. No ase sawa na kanu wako. No ebehunu se. Ko. Ebehunu se. Me na me so ma de mra ibra. Oni da soma mo de mra ibra won. Oni ni le wiapam. Awade na ese. Na bom ne yankwan sumjie. Ode mansu onsuro na liwi asofo osuro awade. Ye awade di nti omo popoi. No kura mra eda wo manu. Na wa hunu wo manu ma kontonji sem. Wunim se papa sofo na obo Yesu asu no. No liwi ni. Simeon. Why anti or the Yesu farm kwan no so said it. No kura mra da wo manu. Na asumdue mu no omni Kristo onyankopon nante ye asumdue trini mu no omni Kristo nante ye enti omo buai ama nyame fa omo sunya akra bebre saatam no wasane ni papi efra mumuyom na nta esese obi ba esofo na nukura nimu de no hwehwe emra efri na num efri se sofu bia jiro se nyame bofo nanso wote nanso ana sofu aba no ya firi kwan so amane ya mani pa bebre sunti nyankopon mra ya sere wi apam no awurade na asie enti wono nso wabama sofu na ni magu ase no ma braso mani nyina anim sedi ya sofu na ni nyame akwanso na omuhwe ni panim asofu na ma nyame ma yira kwan ya hwehwe ni panim aja na ya sesobonefo so e wa sori dem ona wo sika ahemfo kanya ne bone so na nso ya seso mo so obonim wote ya hwehwe ni panim na sofudi abaya ni muhwehwe na sabe fashion abaya bodi abentare se ne chese na nkese betua 1.5 ni enwode wayi apostle we are some things betua 1.5 enti sa ni pa we so obedi asafo animu a ede ye no wo nyame mfre no ni sika na afre no na 1.5 ana ama ni certificate akura as apostle enti nkwasi asam na ekosi nyame fie wanya akoka nyame ba wanya eka and also yan shane na abana Assemblies of God, Pentecost, Presbyterian and other churches you are the school and the year software you are the school and to that school no you can be a pastor with that church what you say so for the son of you are dealing with Holy Spirit in your school and so na yan hwe de ekọ enti na nkwasiafo and the 13 sorry anim e dia software and ye keka nkwasiasem kire nyame ma and ye yira ni pasa adafulum brother sister be wise be careful ma waninte woni no hwa sorry atibuye hwa sofuo di na chiye hweniye wose asofuo ni nti nipa bebre asunti emra no ayira
afiri nyame kwan so ɔte asɔre dem so ɔkɔ heaven enso ayera ya twe nyame madwene afiri no kora so ena tiwade ya bɔ man ni nyina gu asɔre dem da setere yesu ama makɔ tiwade no so eniema nipa ya ede de kɔbɔ nsam gem me wia na de atoto wa asɔre ho no wa hwɛ sa asɔre no afiri nyame ana se afiri nyame na heaven kwan ne ya kyerɛw ana so ɔsɛ ya kwan awurade nkasa nkyerɛw no ma de wate ne nan mu ntiaseɛ no hu sɛ de obesi bi atu anam wafa heaven nti god bless you ewe yesu di mu amen amen ebi apɛsɛ ɔfa yesu yɛ ɔkra no agye nkwa fansa to akoma so me mpae ma awurade di yire ma wasɛm wɔkra bia wagye asɛm yɛ die no awurade tɔno no mum afiri wiase sɛ yɛ mu na fa atene ne ɛtɔ agye ne nkwa bɔne biara di do so no kai no mogya nim na fa ne bɔne ne kyɛ no so yɛ ɔba so yɛ bɛɛma mesrɛ de ma no me pampa wɔ yesu di mu wagya wɔ wasɛm so Jesus Christ di mu sɛ mo asɛm nya nkwa ne nufusuo ɛmfa ma wo ma agye asɛm yɛ die ɛna no pɛi mu o wiase ne ama ma nyina so kɔsi dakasi a wasato odi bebu wiase atɛn no gye wo makara afura bɔdefoɔ ne awidifo asɔfoɔ ɛne nsamanfoɔ nsafo mu fo mo sa wotene ne nkwagye ase na nkyɛn atiam sɛ musuo nka wiase a o ma na mo nsɛm gyidie so ɛde anya dan kwam wɔn kra sɛ de wo awurade wabɔdi afrɛ yɛ no wayi yɛse anya ho adansefoɔ ne asomfoɔ mma wɔn na ɔbɛgye die ɛwɔ wo Yesu Kristo di mu amen amen